ye dwumadie ye ye Ewia Nkomo Sompa Nkomo no Sompa Nkomo no efiri tire kopim tire aposi fom gya kwa ho nyina hwe Facebook mesi wa wo ye police ni wo direct traffic na wo hwe Facebook say sofo ma me hwe mo mu na mo me ye wura cheche am ya kuma to ayem judge Sompa Nkomo wo ye bolampa onyankopo o hira na onya okase pa ho wonim judge abusuafo mo kai ye papa wo fra sante achem na wo de ni show ba ye na sem papa ni freni ane nana pa jo video na ready abi je mfa to so mai wochi papa ni freni a oton asota aha mo maintain kakra ne ba ye ni Nkomo ani no ya de no na me ye ba don don sa na bobu owu na me tu ukotu na bibi pregu me di we so record doctor ko ani Sompa FM. Anu free hon. Aye majuma. Ni ku yani me dopa. Akofu meti moto so ameba. Ana me shi abidi kai. Ene bi hu top edi we say no so. Anu anu. Ena no so dum ye. Anu so dum. Just mo men koma. Men koma. Sama so no minute. Once na Antonia Minute. But I am of a video and to Sonia said they would to see me frenia or transota. I would have done young coupon. I would have done young coupon. The many free 2209. For papa when you friend you and also I sort I walk out on hey Eddie I'm the wisdom now we are there now to me 19 also me kwa me tu mu 20 bia na mo dan ho sa na mako bie me yusu no atwa Eddie aba base me ko kujale na me ma nkwala ni hwe se bi wa na me de pumai afa dwante sa na me ko na wo yire wei me pa jo me yire wo no e alfo o yale pa nyame nko a ko wi eya asambe na wo de nam ase mo am de nam ne se ya ka se de nam ne se atiefo mo ame Sompa na me mobo asam no a de bae no kasam no a me de bae ne se me nanai kwaku ban one me puma mo ma kwaku ba metena semai e pa mo chew one me puma tembia me so mo fa kwaku ba metena semai one me puma me so no nti na no ayi yawa da be ene na awotwi no Sumanu nya to pro station so nkoje ade o ma bi wo mena me sa empabo bi gu yanso ye ben street said ye mudi he ho na empabo bi gu ko mu no fae e na ode hye ye na ode ko ya wa de be ni na otwumi no sa nkoje ade e wo nya to pro station wo mena me o ko no se wa amfa no empabo na obobo le o kire ho ti na empabo bi agu street ni mu sa tem yo mu prafa ho nipa na me suma no no frame se na mpaboa na ehye wo na no obi se ne dia na me se obi se ne dia se afedo o se bra ma o ma me mra e de eduro no o mo de no ko police station na me se na o de police station asembe na jo wo be so me nsa kakra na me ko no mo de me na ya tena o se de na tena police for na me se me na no wonya boni bia no mo sim paboa na egu amonten won no fire no police ni bi ayere na ne dia no bi aba be wi ana ade ena kola na ko fem paboa na he dia aba ho no di ba bi anka wo wi am paboa ne tinka ba bi a wo tan ade no o be wi am paboa na ko de ba ho me kan omo so omo ntia se no omo de no to na nsa omo de akora ketua ito adult cell na nsa omo de no to ba cho ja wona na o vie sai
o mfie dunai omo de no tomu yawada omo yiri memeda dunai munyi ehunu ene ye de ne tumu omo de no tomu yawada ene omo yiri memeda se omo se kwa adu be ne de bono so omo se okoko fam paboa police ni bi yire mpaboa abusua na chesa asemu yi ekoya asema na asefem sakwada mfishe du na ya kirende na turu kukum nansa se prosi ni bi yire mpaboa ya se wochema yiri bi mpaboa efre no wochema yiri wa fashe ko wi ase se emo ayira se ni ayira anwa ayira tali ayira etiane di wa fan krado ko won wa fan kira muntino ya de akira kwada ye wo ma no ya kan yafo bi bodu aso de ahefam na hiafo bre hiafo sum wokoka pe ne yese ye ko tonkrata be gina prano yese ade ntina wakoka se konfose ko akoye nsem bebira age se ye ne ayaje agya yi ada urade am yetumi ene ye de e kasa ye papa ba na ya wro hosem ne bra ye friend lawyer Philip Atano or the Philip Atamensa na lawyer kire mu no se ho prosini be na ye saade no na se saade we ye petition ye papa ekufu dam parea ese patasika kura be mu ne de makoda no ye nya ne ntie se ne na prosifo ne se papa no wa metua 16.5 million sikada demu a ye san ko kira koda no na ye pese ye kwa mama no so ne hunu de asi san se ne ye free police PRO akra no ye ntie de we a obo na sem no ye nyina ye tie sompa police PRO no anope ye ne na kasa ene wo kirem se sa asante aschem no ehye bekwai ase difo enu nti no age se ye frɛ bekwai commander na prosini na asɛm ne won nsɛm no aya wono kwa kira koda no ye kwotwe no nye driba be job ka se papa ni frɛ ni no ye dika fra agogo no omo kira se de prosidi asɛm ba omo nkasa agire PRO oko frɛ PRO no so a no so se me nkasa agire commander ete bekwai commander na yesei ye bekɔ no ho na ya petition no na koda na o vishedu na ye de to afiase kokum na nsa no a se la o munyo ma din so o betwa so a wo mu hu so ofo obi mu fo obi anwa a ye gine na ni frɛ ni no a woto asota no 16.5 no so ma ga na mra se wo muntia na ja wonu matua na sem no bi awere ho hello just yedu madam na what is saying ya me adumo na mo aye Eradi adum no ye maami bi wo London ye friend is Savida what is sikafa wo hen so ti anope ye se ensende ma onsaka ba jo me damo asi na me jida mo pa yo na asem no sen na akosie so o mo ka se ne san fa unana no fa 16.5 for bra one fa my ba be chi kwaku ba akosi sai na no me ba ya no me ba ya no na me wa no se o mo ye problem no a ana boy ba ko ba boy na be ka se odi ani mo ma mi an oba se police pe ni na frɛ ne sa so wa mfa elo ko wa police pe ni azemo be kan se na wa ide duro na ye nyina ye tie so na wa ide duro na na me se me de me ko ya me ko ja atiefu just ye do see police pe ni busa sa ha wo de aba na me wa na se boy na be ka so oni ani mo ma mi o be akola no wonu na ebusa sa ha wo de aba no wadi ha so be 16 million bi akotua moka na me se wa me de bae no atiefu onya den emo ame na o mu sisi me edi ade ti anopa no ena oba ade be ka jire nze na asemu a yakọ kawi a isi mintu ezika na ne se ya se no ena ma ko trust station ya me ye den meka edi sika de den ya obeje ena me ka jire nze me de bi ka prekura me de ma wo mo akola no na wo no yo mo pe bi yo mo fa na ye den mo fa na nko o ba na police bo mi ni bi na chi edi mekata no asemo obeka ne so de eduru branda no na sementi a onu nim kwan on bofa so on baji ska no ene police ne ka so on yenko efiri wo mu ma ha se bi ndi ne ze bi si wo nyina me hwe wo mu ani
na prosi kasamafo wo mo se yankopɛ bekwai commander na ho na mo ho no mo hye wo no ase na prosi ni no obɛkye akwada ne kɔto mu na nsa no ye petition no na omra no mayi nsɛm ano ti na ese efre ne abusa sɛ nne no ye bɛkye wo akwada no na ya mɛkye no da wo ma va jo mu ndime ma so o mu nya mai o mu mai ene na ye beja oni enwa twen ye msade ye nkyen ti bia na bebo no na mo mbeba no na abekye no a ye besi bia no ama producer ne so ate why mate me damo asipa nya mi nshira mo se mu di anya fo ase mma wo mo na mi nshira mo pa oguma mi me damo asi o waje se edu nso da ase ti na ye ekosie no ti producer se anto aso a to aso. Okay. Case number 1. Sale nyame abuya kwa se passe kumase waye complainant defendant wawura Franco ana Janko wano so wabuya kwa agogo all day in court. Allah atiatom semua ko wanim sesua what you say Wutie ohinini ada obasala hwamani mu he wachim ye mfitaduku me wo bible me wo Qur'ani ena me wo bodu ya apede he bible yo am se waje mane fansani fan page akosoro eye me Sarah nyame kura me nsem baburu susu hwamani mu na kasegu akasemu num asema me beken no kretrodo kontomponim onyame boame all in court yo papa ewie ya wo ma me wabeto ami how on say ma ewie de boko mini mi kunu ho na ye to asase na mi kunu ni free de be ma ni free mo to ukunu de na gie na wo free mu monkomo be ma no oyare kakra de ya de bia wo gloria etro ponkompo marakas bibi suroku chiro no krianso na ni sen furai yanse musisi krianso no ntimi nkasa oh ani asa no ntimi kra ngoso baya asere Enti mai na mi di nu sana owu be fa no ya le ne born how many years ansa no born mo de man pa cho anche if I say born be 2 weeks ya de ne ko 2 weeks na ni tumi fra ye ne ma nyina ati begu ne so ote ase no e de adwuma pa cho no yiti baba one ne won kwara san ene wo me ma me you to aso nti wo wu ye no oja obekranfo ne minya sika se me corporate no so o yi aben me van is wo ye 4 years ni yo ne minya sika corporate no so enti mididi di ma me so ade ye na me so afidie na me de kwa ade ade ye nam kwa na me san de je me proto no enso bo openu kunu me ne mi kunu na na eja ye ko ne e banka kranka sa I do come say menya kakra say me corporate me ko ya o me say me nko me di agya obi nti nipa kro na me di agya no me ko ho no say me nko wo hene no na me say me nko wo hene ho saa de na say ba wo de ko nti ko e man kwa ankoto me twa kwa akọ ho saa me nkoto nti man panyi bi na nkoto no say nye wo hene no na eton asase no ti de wo twa asase no ma me ne frɛ ne Janko wono no ho na me nko no no na ton asase to bi kire me say what is sepa me te sepa ase news na obetena sepa ase fius na minim se obetena ho to o mo kire me na me ko ho na me ko hu no wasi wasase ndi enye problem na ohene ne say yeso adwumanti ye kakra ibetwa wo Friday ama na me say na che say na maton na won ka no kranche nti me ba wo de ne me ba wo de china me ba wo se hoye kwam Jesus Sophia for the sushi tia me ba munya asem ka na me ba ya blogs gusi na che say maton wasia wasase no kra no wunnim so enye no na ye wo ko kira me enye
no asase mi bae mo de kire mi kunu a me ni mi kunu nyina na ebehwe esie na e was ni sasie na me de ahya no nso ne de antini say wo say asase nyina ye say nya no ade a e na ba bi kura ye wo no kona ko kire me kwa wo de ne me kwa wo de cha me so ma oba kunafo afa na ebe nyame atum se nkwala agumi so me san hwa ese mba panyin wo ese me brepa me bre ara kwa da me ne twa so ne pompo ke kan ma adwen ye de che o ka kire me se you want the task as ye de ma you want the gis ka na me se sa you na gis ka na ko chem ni pa kra o gis ka na me nkɔ no ho o kra wo ya me nkasa wo hu bi na me se wo nkasa nye me mpa wo kasa na me ka wo kasa na me pe me de masase no e na me pe minya abotire da se me ne yankɔ no nkɔ kire masase ma wo be kokora no oni ho wo fra no kra mpeke wo kɔ wo be ko yeso afa ha wo be ko yeso afa ha na no se me de ba be da mo se monyi me prato ma me e ma se wo be kra fo ma so afidie na ba mu ya otimi ata masase ntinka ne nua ba bi ni mi a ntinka me nya ne mobo ni nua ba ene mi a ntinka me nya ne mobo wo se me ni obi antimi ni obi a no na me dia beda mo se monye masase ma me wo wura da etwa to a wo ne kasa wasase ne ho ye da ben ma me ne kasa ya chepa ho ma chia na me ba na me frɛ no ne kɔ na me kate o frɛ no kasa yi me frɛ no me ma ba ne flash no flash ye no number ne kɔ no no frɛ ya me so me de ma mpeke kra na wo kɔje asase no mo ma conditions bi say bia sase ye de ma wo say bi o ase bedi afe na wo nya japade bia wo so bia baby bi wo so o ma nka bi asa me kru na kwa o ma nka he na di enti na o mo se o mo aton no betwa bia ma wana me de wano so betwa bia ma me enso ma say ye den ye say usika na wo ji ana wo ji asase no me ji masase ba bi no ai bi je mo frɛ jango no ma ye ba bi a wo twa ma me no ehwo na no ka se ho no unya bia bende Utie so for me nya bia o go twa from ma me sada se bi sika e no de be na na de 25 de se unya asase o se mi nya asase so enfiansi ya ji se hwe na ya ji sika e betimi ata asase e de ama wo na ma me nya sa ade a e kwan a me de reference a me de abeda mo se munye masase ma me na nipa na wo ye adwuma wa asase ne so no wakoto ne se wo ye wo so da bia me kwa ma blocks na gu so blocks nko ana anwea na obusa janko no wo so wade ama obi wore kwa de me busa no ka kire me se e ho no ye kwam na wo kwatwa mamu no na onim se ho ye kwam kwatwa na onim se ho ye kwam enti dia me di gana ade omu ye ne nsase hu gana ko sitiru na mba o ka kire me se me nkɔ wo hene no wo me kwa so guy ne se wo to asase no kra no wa hu kwan ofa so a wo to asante bia me pe bia me mfa nkɔ abi je mo frɛ janko mayen na aso hyefa ye mo amam se ma me premayin ohini ni adazo a obia tie o ensase semi de em se ho asem edin wo ye man mu bebre because utie said de me nua bai ensem kan no sitie na utumi so ono ya no mfitiase a omo oni ne kunu nyina ekopasase no asenhwehwemu a efansa asesem ho no entimi anhyeda ankoso ye papa na secondly so wo mo no hu se sebi oni ne kunu no wo mo nim de wonsa asesem ho ne nkrata asem ho wo fom pa yi una mbese ukire ade kakra wo no asase watobi so obi kwota asase saa na mfa ne so obi e woni mu hwise no ede na ya se wo expect na media me chire mu yie pa no ensase no se mehu ne se ye nto no obi a ho kan himfie esanse sebe na nanom ne won sase enye abusuafo enti se wan kwan himfie wa na wan fa kwan kodan na nana wote sebi akonya so ene na abusuapani a woto asase ne firi wo hene wa abusuapani bia na witness esanse abusuapani ne si hene enti ono abusuapani no wono na ohene ne to asase esese wode ne nsa hya ase se me hene nie no ono na ato asase ama sofo enu ntimi di adanse ma ohene se sofo na atwa ne sika ede ama yen nananom a yete abenwa so nti sa na te de ane me nso me de me nsa hya ase se yagye atum sa asase no wo ho no mam se wabusuapani fo no tumi fa chire twa bitom
eno ne kofa santo atwe ya ye titi we ene wo fa asefo ene na menua be ma bia ne de nkran wono na fie kurasi so wo fa asefo na kodwiri fie na toagu islegon aton ama alatani ama sesi a ne fie ni nyina ya asase bra kwabena ai workout a wotwe wo man so de enti sesi a ne yekura yimu ena ono kran so de otofra yimfo no ho ama yimfo na wu ama o maye omukọ ena another group omoba ntin sase sam ne de kira se wo kura wo so wo nimde a wonam kran pa ne so no wo hini no kura ni hɔ a ya fa kwati kwan aba be yero pampe se wo mo dia tinsa sesam ni de enwo asem edin je se empanimfo wo mo twa wo mani hwe wo machi se enkane no se ne na pepepe ye ne no kuredie ewo nananom ni nkonwa ho no wo mo san akofa na ye nso timanfo a sebe ye tutu ye mom irase ene se ne ye nua bai esu amfidie afidie yi kra wo de kwa anwan a etelafo papafo na akra no sen na sebe wo mutimi boaboa no na wono a wo ye wotreshi yama na asenkwa eti ya momaye ma asamnya ye yakakra isramo na nanom na da bia ya twemu yi so ani de mo abetena court ya twemu sa ani de mo abetena radio ya twemu sa ani de mo kwa asofo ne de dwato na mpanifo so a enye emfa ne kwa so eni wu kakra ti sane emunim di na sebe motie konwa so amona mo kyerɛkyerɛ yin mesramo se binum na edi bɔne a mo so asebe na na mo nka ho no mo mfa mo nan sisi fam na mo ntwe wɔn mo di bɔne no entia wɔn mo no se sabi wɔn ntimi nkodi ensɛm a emfa kwam na wɔn mfa mɛhyɛ mo nso so a motete nkonwa so no oyini ni medase asase 25 million de no so asebo asase 25 million de time ayi me kai say 25 million time no de a change half bro mama so I was why wa hene I my Anthony kwanche yeto me wa me kota nyina o eye na so bote na so kwan fi ahemfo no mo dosu ahemfo konwa bi da bi achi nana bia na bia yi kontre kwam de hyehyɛ sɛnkyɛn bonkumi hene ho ahwan hene mo bia nya hene na sɛ bi wote ne konwa so no ɛhɔ na akɔ yi abi je sɛ wa frɛ na wɔn fa no wɔ ni odu obi onya no ready no famra ma Mary asɛmu eba nsase sɛm a last na meka sɛ krom ha asase ɛho dwo eni hɔ ya ho dwo de agyere sie pa de sie ya kura any runabout ene sie ya no kura nya asɛm ketewa o na asache obapa asase na ache ukunu wu ye no na nka wo sɛ omo ani kɔ ho na em sɛ sika na na eni hɔ ninti ugyae tumu ena emma wose ene ehɔ ye kwa ukwa wose ne ye ba besusu nyabotre ene tena si ama afa na imani abere no te se nyabotre no ena ama no eye na so bote no ade wanya boy bi oso beboa no wasida no ana ya asɛm enti asase ho asɛm ne de yesrɛ ahemfo no omadawroma tumi de ye tumi na ye de tumi hyɛ wonsa nese wamfa no kwaredie anye tumi no nso so asebe omanfo ye se ohene a onsuro nyame anase nyame suro nim no ne manfo si apini ebi ni o da bia ansa asesem apini enkrofo a edi apini esi apini gu enhemfo a sebe monimu a ewo krom ha no edoso dodo eba saa edi owuo basa ne yare basa first na nka obi di hina onyini chepa enu nti na ye chia ohina osina yesina na nyankwada esanse ohine ye nokwafo ohine di oni bi asem ede ma no ohine eboa wona won wira ahwo ohine de udi tumi ewo nipa so si nyame anemu eninti yesre se ehimfo amu okrom ha mudi tumi no monhwe mutumi die ni yie na wo mo so amode niema ahyehye omo nsa sa omo eni animu because obi ba ontimi nka ohene ho direct enipa bi na be hiehyia omo so timi di bone hye ahimfo no eninti yesra pa se efa ensase sem ewo krom ha se no mo de nyame anim ni yaso kra ye de ebu
ɛne nti baabi a ɛsɛ sɛ mmara ne da ne kwampa ne da no yɛsrɛ yɛ nananom sɛ ɔmo mfa nto ɔma na ne yɛtwerɛ no aka sɛ ɛhemfo ɛsɛ sɛ mu di oni bia asɛmfoɔ ɛma wɔn mo no yɛnni ma wɔn mo na nyame adom ɔmo nso so nya baabi ɛmfa ɔmo nan ɛnsi ma yɛn ma Mary mepatwo yi de kafra wa sɛ mo amuti wa wuti fie mpatwo ha mo to saa tama mo to saa sisi dan sɛ na ɛnneɛma te ɛne ne ɛne nyinaa yɛ de yɛkora yɛ kɔkɔɔto bɛyɛ 3 years yɛtwe ma nso mam sɛ wade ɛndeɛ mekɔkɔ ne yɛtwe ma nso bɛyɛ 3 years ɛkyɛ kure yi bɛyɛ 3 years ansana woanya ma nso sɛm bia wɔ hɔ ɛkɔtɔ ma awoɔ na deɛ ate atɔ mu yi deɛ no deɛ ɛno woatwe ma nso na woanya sɛ adeɛ yɛ mea me deɛ o mekura nkrataa megyina court na ɔhene ne yɛdeɛ kora yɛsi wieeɛ no ɔhene no bɛgyina ho ɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛfie no kora ɛso dodo watwa asase ama yɛwie yɛsi yɛadeɛ sɛ star yɛde asi ɔsɛ ɛso dodo efie sɔfo efie na wosi na ɛso dodo adai sɛ na wɔsa atete bi o sɛ sɛ yo difo asɛm yi yɛntie audio ne mmra ɔfa ma abi gye yɛna fa audio ne mmra timi wo fie ni mu na wagya to na de gado ntimi betwa ɛwɔ saa ana asase no timi deɛ me ɔmam sɛ wa maka sɛ meti kuma si menim sɛ nyame so bɛyɛ madoye sɛ paa sɛ mɛkɔ akɔtɔ asase sɛ mekura sika deɛ a ɛneɛ mɛtɔ dan estate no there are 4 bedrooms estate na wo hye wadeɛ na because wa we amam sɛ wo mɛtutuo mɛkɔ akɔfa sɔdɔboro ba agaji na nani sɛ ne gubabi because say this awo kyerɛ wɔ hɔ ai mu de mo odu ni na di form la mo ma yentie mutie sɔfo ma me premaine ɔhene ni ada so mo ba jo buffalo fatum na yo free Sompa TV Sompa FM hello yes I'm about to meet you but I wouldn't maybe a friend about Sarah Abu Aquasapasi. Yeah. Or the Nasa Simbia Bedaya. Oh, see, or your Bekunani. Now, on any Kuno Assassi, we are bedewing some. This year, no, what in the Nehotina. The person of a boy in the agent, and you say, I send the same city, 1 hour. Open with us. I know, best 8 to 7 years. Okay. Look, the band was offered half flock. Okay. Family in here. Your band of a proton. You see a 2,400 cities. Okay. The trains come on. It were 2 to 3 years time. And you see your head. You were so unless I had the cooling in Amma. So we are set on this onion and word. It's about Sano. Now, come say, I'm weird, man. I want to walk with 40 feet. I street. And I want to half floor to 40 by 90. Okay. And they speak in 40 feet by there. No, I say, I'm weird, man. You're the 20 and sir, any more fat. No far quite alone. My baby brought a bama so in the year, and I take in charge this year. So, when China, Omunia, a Germany, Omunia, Germany, will be at the plot will be really not the idea. Amano. Okay. The one, let me have been so we have been here more human. The Dominion found one for 20 pro to be man. Or any crowd chili too. Okay. The Gobas are not prefer before a cry day. You know, only who said the million here, meaning will be the exchange whom said that the name will be. And I say, why, yes, sir. And me, but trainer, or we are many via our mammy. Important than my sister. This time about Eric or 2 be enemy. We did my temperature of good and must was a pass.
Di temperature so mame wan kasa no unto plot mo ku na beto plot no ukunu ko wan tue sika na yi ene wa firim no o yo ba ku na ni ndimi nkasa me ma plot ma won ziu dan okay opani Ramon see o ka se mi se wan tue sika na yi na wo se utua sai na sai ni utua e oh anu ka de utua 2400 na azim se dia me demand na no kwa dia me nko obi e be ma me be ka kire me se oyale enti dia ka me fa nche no se hwe ho ne se on se wo ka se e wono kwa dia man kan yo ba na me ka kire no wo wo friend me na se ki chire mu tira be ma ne ba mo be ka kire me se no wo fa no nti wo se me fa dia ka ne de nche no dia nam no suma ne be hu me no no say madam food ma ka say matere bo mo fa na de man na ma ne okay enti oba ne ba me ho se pa se na so nya botre isi ano me ne me ho asase no bi o hina ba enti nya botre no wi a ya ma o iba foforo e de ma o ala se me aka sa kwa me de sie no ba ma asase bi enti o man bi kwa betimi de me de mu ha fa de ama o okay o ka se di matam bo de wo kro no mu nante ko ba sa Putire ba etre ba defo e che umi a on che mo ngasa be ho idra mi zumi ntimi nka bibia ntre no de guso mi di mu juma de anyango pon bo a ene kwa mi na mpa so ameko ohe no enyo no nkwa ne de na me na ko kasa na me yile di amado ba tana me se obedi di matem idra ma mi ntimi mi hu na mi ntimi nka bibia nya de enjire no e sa wo me no wo asa asesem no umi a Pasia, a boy Jimmy Nikushin, I'm so my abatramis more to say, wow. I mean, Yane, Unu baby, I'm a team in your war, only time of him, I'm a fat, whom Mr. Passe, we are dear whom they be. It will be a medjani, a medoid, and whom you demand, and I tell you, Woodini, and Fapro to ma, and Vesticama. Or Casa Bibi, bedding in Uncle Fano, opinion say, Nikuna, a toss as one, while binding up and debated. Did you may say, let's fight it. Now my pen assassinated now the other. Amano. Yeah, Petiano. Now, so obedi watemu, also one more ya, because it's Quasiano no Zaka. Yeah, Quasia, did you have the Yakaka? They never said Fiancy answer the Moya. 2 boys. Yabo 3 sisters. Now, so I say 1 year. We are Wabako Joasasi. Eddie watching it. 2 boys. Before Judge. Kakra could read him. Ubetima Kase be an yaw and Kasawe nothing. And the year to ye named the air. And I also crown on the bedding into 1 year dinner 6 years a year. Now, Judge Yama, ye me a bear man almost 1 year to me. Now, yes, I did 24 times 6 years. I'll say the township. Say, oh, you mistake here. Brecono now. A quite fast to task as so. Sa asase ne sika nke beje na jeje mfa kunya we so yenim se mpinifo bebretie ne yensire yewuranom anyansafo ene munyamfo jejefo modawroma se obedi nkrata ba yehwe date yehwe signature yehwe wo hene kura kane no no wote wo na busuapanyi no wo hene ni wo busuapanyi no hwe ensase so no o so otumi to tontase asase yenyankopon dia and what the nyansafo be guso and ye hemfo and what you must see ano ye gitum and yes nyankopon asa bie nkura bata kese aye judgefo se me nim nwa ba ko ntokwa ye me ne yente ho ase na mu ye mfa nyansa ne woni wo na su na adwum do entrase no wo baabi ode ne kura beda ajagefo ye bi omunnim de omumwa ne nkrata na doso koto doso ye poma chew ene diemu enchena odifo pokobere na mewu na mechi na ebe kontokwa enti se nkrata ne bebedura ehiafo ho hiani ni sikani ntimi ensi nkunyo o hiani ni sikani entimi ensi nkunya ewo mawe mu mane nya yie jeje Kevin enti ye besire ye wuranom etitirufo mo ma ben makosku ye yankosku ye nu he nanso ye sikade ye so ye pampe ye de mo jane fifire ene ye pe sikade de beto ade asase na okwa eti se mo dawru manyankopom am tumi mo ma hoden na se wo fa wo chene chene betra kunyam pe wa dawru mo hwe krata mu a wutumi se wo hene wei wo ho anu wo sama no ni signature eti se obi bedi hene wo fra
woni tumi so obesa beji kratare se me ko wem ohini na wo si won se wa ma aka wo ma enti ohini betima ka se ebia panati kakra me ba yi atotode ebia me ba fa 1 million bi bra ohini bi kwatimi ka se 500 million wo to asase 100 million but ohini bi fro na wa bantimi ka se 500 million fa bra wa fa ma wo jo asase na asase na beduru ye judge mpanifo nim na ye judge mpanifo e de ato wo se ehwem e besa na yen yewu ja wo mu because can wo di papa yesu ye de yew na esu e de atakwam dan nim eto bo se odi fo bokọ bra mewu na sikani na sakofa asase no judge mo da wurumo yesremo mo moyen ansa ahemfo ye bewu because mami wa bre kurani ya de ye machine ye mu duro na le kon atai jeja plantie ko odi ma me ne fa so no meni ne nya adwene wo fura himfie ye mu onim tia ane wato asase wo tumi asase ne wato no wo that time na 25 million e bi 10 million ya asase sisi ko no kasa puto je kire ho 70 million asase nyina ho akọ ye kama eti asase kare bo onye din na mum ye nwene mpanifo bi na ma asase bo ye din eti se wato asase 24 million edi amana e me ka chese ne krose ne ho che no 1 million no ye fa say da so that time na 20 million na ba ji be ne 1 million ye be tam 6 years ne kurum wa asase moto no satan ne betam se obo popo binimbirim so obetua asase ne ka e de amana wo ma ne na we enkanto ye pana chaw ye blebra mama ne ma bibia ko kaba pa anya grade ye sere no anamo na ye betu oba ne ho no wo ma ne nim nyi du ne won ka experience sem chei se ye sere mo wura mo fa asase we mama mi ne be nyan krantanto so e ba sa e de asunjo beba anya se bibia ko kaba pa anya grade ene ne be chi e wa yuwam because se ye di mako ene jene ene nchire to ayo mu a edidi lokon papa bi medasi meso medasi di fo po kwabra no na asem no wa mana yetia sala oso ba ko twa de ama nye se obeka kan ni se ye ja no se ni ye be su ye be sori ni ye be so ye be peja ya ben ni ya rese ene ni chine ya oba ko twa asase e de wa de ama wo na sumdwe aba na hiafo huna mane wo manu dodo akunafo ni nwisi huna mane dodo adai 0551 9319310548 931931 ansa sesam kurobia so enwanwa se enyen kranko ne kumase nko kurobia so ye je nkrofon sa se firi wo monsem enuti ma de me kan se wo papa tiwan po wen o papa udie una ni dinatem on se wo kan wo yegusu wo se wo ena wa de wo no na wo a wo wa de wo no no wo so ne konde a na chese wo be den na wakasa wo ti me pa chew udie nya ne ho abotre na wati no ne nko na ye video hello pacho di baby akasa fi hello udin baby akasa free. Hello. Good afternoon. Afternoon, Udi. But if I'm at the Bajan Casa, yo. Some man who have been doing a Babu. Not last mine be there now, but the chair and toilet and the luminal for them. I got my number. I have free producer. Why? Free producer line or the Bema. We have free production line. How do you show me at the better so? Hello. Hello. Sompa Nkomo. Hey, Ebola. Pacho okwadi ni asante asim krofa. Ano enwe me mamu nyina adwuma bedwafo nyina me tietie mu nyina. Ama me estremo ma me ya sa si die me estremo a mumu na ma me nya na sa se. Na se asante mem ho de asante ho asem de e bro. Unifika utasa ase ne atie firi wonsam. To adawroma. Ye wojidie sa bedrum nsam kwa de odifo ta wachidie. Amene nsa be kana sa asenti ma me no kana koma entu na ye. Ami nhira mu nyina no kam e wo Yesu di nti amen. Hello. Hello.
Pacho udi baby akase free miura. Pacho me kasa protection. Tachi ma brono ben yeso. Tubro do me address magazine ho. Yo ye chia be nyina wai. Yo. Etiefo be ti. Mo sama na pese mentos mo menka bi kakra. Yo. Da na de yakosran de me nim se mpanyimfo no mu da na. Sani wonni abi wo na obi di yere sa be ye wo de. Aba she. Ma be se pa ma jira japa de no ka uti ne china. Aba. Wonni se ni para wa be bi o ko no usu be fo. Ana wi re fe ana. Ya me ma mo juba na nko so me. Ami. Hello. Hello. Udi baby akase free. Ya fe me kasa tunja. Yo, yankwe. Mama ya. Ko ni ka no ya le momo na kada kana sa ko. Ai bomo dan san kana dodo. Benja kana mana ni mai. Na bebi ano ko mo mama. Na mo dana sa na. Yeah, that's it. Hello. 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 Pacho din baby akase free. The friend Ofori. Me kase free e wo sin kuruwa. Yo, nana fori yankwe. Ene me de ene se sa 6 years you know. Sa ohin no kwa watu ka na ma no. Ya won peso de be ma no. Te mu kokko hwe na se e wa sabo de ma no. Saka kwa na cement say. Na mo de ma no kwa na cement say. Asemu wi. Ti e wa sam o de ma no a wa sa tie ti ka kwa ma oba no no utime de isi o mo de ma na ntema ebi an ko utime si awi. Eti misida mwara muko amane na nka no pesika ni bi ema oba no mfanya ase ene ese foundation no kura ene obaboa oba no a oboa enye sa ahemfo no wose muzisi ni papa. Yeah, that's it. Hello. When to me ngina so. Hello. Oba no a oboa enye sa ahemfo no wose muzisi ni papa. Hello. Yes. Hello. Hello. Udi baby akase free. Pacho me kasa free. Sorry. Yankwe. Ina pacho de oro ke zamzema mke na mtaka. Na madam sio kurudia kwenda kumpa. Pacho jire. Yet you. Now, I'll say a hundred solo. I'm not passing up with check. There's going to be a year to be also. Okay, yeah. Or the next to be after the family. Kafra, hello. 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 Pacho din baby akase free. Sompa Nkomo. Ebola. Yes, me Ben, me kase sa santi achma bobo. Yo. Mami kunafoya so. Mami kunafoya so ni na me pese me can be. Yo. Na di won say ye ni kase so asa sister wo to asa afia. Airport no. Di o to ma wo so wo kwa himfie ko register. Registration and maybe woman I na say kan class ani dey am was enfie miensa the way to me anya hwe was so a e won kunu o hwe a wo say o mo kan to bi ba say wo pasa ape ai development wo kunu mo e dan sa sa na de man man yi enunti ma me de no ni pa na so ma no so ma ko register no hemfie dia e na ni tie so ni pa na ọtún àtàkùn ní màmí ẹni deɛ wànyɛ krataa no bi ama nkɔso saa deɛ a ɛwɔ ho kwan sɛ nipa no wɔde n'asase ma maame no
name some register na himfie and a coin as registration now more register on him check can on him sign no that I'm okay to be was to say in me and son so to me because when you be was so na just a wasa and will be back to be development out or na ya more than that na man na ready the nipa na say or say enya or him na kodi na ife nipa na mu no dan na hu ye gunia ton dia enya na pan na so wode ma amena sase e de mano ye da say hello mi raudi baby akasa free Ebola kasa free abodun ko Central region yo na de ma se wo ju ko mo di de ma o my Ghana ya mi show mo pe I'm there my mamin obisa mo so onye na akasi ro na odimka dokra o mbekira ni nemo da lesson there no kwa we di ke there no kwa na mamin no to akasi really formula wono nemo okay you have citizen na what you to say there only da mo only no kwa ma no kwa ma ai mo na ko na ba so ko ma mamin mo so ni be for na asonge ya boko ina ay me tsaye me ka ta ka mu da mu da na o ni ko ma mamen ma ne timi da ma se yan so da se ya de ofreju madie nu nyina si abusua ye betwa ye ho nansa na no sara se de papa na ka no ye bedi akiri na bedu be se na awotwe se ne no minum se na asomdwa aba ye so yi de oba ye nya akwa ye che wontoma timi de mama mse wa no de ama why isiro ko hu papa ne nkutwa na da pa o nya botre baby a wanya botre no a akoduro no ano koso ana nya botre na bibia nso enye kama why timi gya ukwan oni awrade nko jo ebusuafo ai na chese case number 1 no ye de asi na we matade e hyemi a a designer shirt Tommy Hilfiger minu ya Mickey and a brand from London and I'm agency a shemi me tono me you a mama test oh adeshe market 1.5 to susumu ani mreme ne bo anya den ai amakeka simu na chese me anu me wo honam a me de shade e fata me ti wani be abre ko no ne bo anya den koma test ho obema ubi and na ma adwa nso wo my gam no watwi mani mama me simple but nice and I'm hey na me fa kwen so na me wura eye Dr. Matthew Poku Prempe yay katachi apeja fiem ode hye ba dache hene oh baby a wo bia me tuche ma na ye mpa ya ye bono inshallah ebebem sanse wadu huni asante ma ni dawso Dr. Matthew Poku Prempe yaw yesu udi no em se wodi yaw enso ye fra okufi na se kire ho wo be mem wate abeja fiem onyame nkan odi fo po adai men ka se me fa di mata ho said yes of mama premai abuso mo me go computer so jodi mi ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sanse wo de bedan no a wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo taya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sabra ene massage ni bia ba fu ni amapa ene animdefo ene wo de bemmiemia nkakran kosisa wonso benya wayaris ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade di ana hepatitis yade no ene hawo eye Universal Natural Clinic ana make am for dia mawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani faso be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556 244-102 and now 0200-158-272. Universal Natural Clinic. Naminti Benya Wayarisa. The glory belongs to you.
Jimmy D ekwan papa wo nsa betumi aka osika a wo hia intemgyinafo biara wo ZPay so no wo nsa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so you sika wo ZPay agent a eben wo na tua entity kitwe bi pe you sika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wi a wakoyen agent ahodo pi a eben wo akoyi usika ye ho no nya wo pe na yeye bank for bepon na ZPay mobile money de ye bo ho abre biara Jimmy D akwanya bebre a akwansidie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho wo medi ho yaw paa na nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita clinic na wokɔ me de heba de min kɔ biemu ya kwa abre wo bɛkwa wo hu hwe ajadu nya abotre na Tabita de ɔmo da soronko nti masikyire ya de yi obetimi ahwɛ me mema sɛm so kɔ fam o me dwonso so a me te yaw na sɛ ne machi kasa tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o yɛ sure me dwonso tentem na ma me gidi sɛ me prostate ho atɔkyima na me ti sɛ ne ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke kura se wan hwa stroke de ne ho bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wan Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die anim hwe e wo sofolai ene patase kwantempon so enkran so owo Medina Firestone footbridge wa afei owo takwa ena takra de telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 Eni Tabita ya pomudini ebusia ama ya ho akwaba Tabita kume ya pomudini na wusu betimi wadwaton de no aba ya bohu dewura ma ene ye papa pemehwe na waba kura ne sana ebedu juada na onu su gina mu dendenden Benghazi bieba bebi a wobia echiawade hia mo yankura nsa Honchaye in 31st July eba ho Sompa Nkomo eba be gina mu gidi case number 2 eja babio prince ejoso wonwe waye complainant accused wawura Francis wanoso wawa atonsu order in court po kwabena asore ko ni awi kana menya eja baby o wo de wa bahada pa twa enti bo wasem ne tofa na me ma black kwan no no so nka ne de pa twa ma asem ne tofa ne se eye minua amenene wo haina ebre bi atwam 2016 ena medim sika ema no se onfantwa susu mame susu no watwa bi de aka nso so a wajaa de aka no wantwa wo se na kora awia na dwane ma twena no eno nam de aba beda Sompa ma asem nyina no yo eja Francis amen wo ba ye ha ye wo Bible ye wo Qur'ani ene ye wo bodu ya pede memi esa na nyina de wo de ma bia wona wo behia de wo pe ti se bia bodu ya na me de ama Qur'ani na de ama menya de anka no o hye be ye adwuma be ye enne kora nka mepe de wo pe no waka bra wadawroma wo pe de pe bodu ya no pe Bible pe Qur'an ore fa bodu ya no mame yo atimel pa chojimane fansani fan page akosro eya me Francis mi kura mi sembodu yi asema me bekai you kure trodo kontomponim bodu ya boame pia yo eja kuna du aye dia bo wi wa no sen eda woroma me dana ase na me chia tifo nyina so said ya me bla ne kae no be 2016 na me ni ho me ye mobile money adwuma na nyomble be 5 to 6 mo ho na makola no frame na your friend of Michael Opon oye adwuma MTN office but oje adwuma na me ne ye adwuma no frame so pay cash
5,000 obi be load in wallet and I'm see by that time ne dia same nya bi nti on kan kire ne pa no se obeti ase se china na ya ama no dia nanka ya ama no eno so ya ye nana because a friend nana nti ya ye nana nti no oni no be kasa na anka china na ya ama no na msi okay fine and there's obeti ase there because anyumle we de me nya bi me nya short me nya bi ama no eno just kan to ti adichi ya na oba ho says kanu kra nanka opeka bi ato nti nanka odis kanu eba betu ni phone so na onya kana na wa yi ato satam so no diska two phone so a uyi ya 22,000 untumi yimru sa ena msi o ende odi two phone so na odi be toka untumi yi ni nyina so ntoka no na wanya ka bi anka wo pese to ana na o si an odi ka no ba na msi o ka we die ha ni pa no nti na wo ton nti upea peskale bi soso na odi mate na nka wanya ka bi ya kama nti woman driver na twi na odi mate na woji usika na say na me de boa we ni we na ma de dance ama omo na ma ka ji loan e de atoka na o si okay wati ende say sadia me mpa obi a ye this can be to so on hon ma na si okay me o girl bi a St. Martis o to so nti me ma na be register na waji passport picture nti e kan na girl no ba ya na wa register wa ye to so no from there no krana mo ba mo na nyame na me ye nti obi na na ye ma me nti me ye nhye sanka ye to so no be 200 and no say 200 no do so dodo nti ye to 100 okay that's a 1 million nti be 3-4 days and I maybe be a book no me say almost 250 and I'm say makola no so na say you to 1 million e bia ska no be sa no na wanye ska bia ma metu anka ho so to the way o say to na e de hwe so e ma o loan nti want to me ento no sa nti no nti o ye 50 na say I stand bebre and I'm see you nti say ono na e ka dia so ono ne sika nti Saturday bi I can't remember the date na ye wo ko bi na me ko member ba ko be wale nti e ko be chem area ho mi ho na makola no frame say na say scanner ye de to so na e wo ye ho ye de ye adwuma ansa na sare to so no o per interest e was scan so no say na ska o say fa to so sa be interest wo so o say ai na ye de ye adwuma nye nyina na ye to so nti no e say ye man interest nti ono ni kaya ma o so be 400 cedis no say sa okay se ono afi se e ye okay dia on fa ma no na Saturday no de ma no sa Saturday no Sunday Monday me be adwuma na makola no ni ho adwane ono kra na me ni so wadwane because anopa na me be adwuma da me hu no e na me se me call me wife or asia wa ba me buy na ya tu container no mu ba obi anim me friend phone abeli be to anfa me was pecky me bia na me say ne mpa bon Natalia bi ori hangi onyina no e bi ni ho me wa na me say phone na e de mobile money no e bele me fire na say Michael na me say de bi anya Michael Francis o say Francis na we adwuma ora me say wa call no di phone no aye flood nti your friend was oba na wa hinti ya suspend u sim no na say sai wa hin o so mo ba ntuma na me fa kama me blaba kokra na di machi a ye ko ho no ye ko do wana complainant na all the case no come wa mo no ye share statement o mu printing nyina ya mpa say me sim e na boy no di yes a flood no gise me tua sa ska no ma ni pana ansa ya bi sim no me tua we ya me check me phone so na 0 me di phone me no Tigo ni Voda ni nyina ska wo so nyina watwe ni nyina Tigo no kra block code no afa me frɛ anti o no watimetim me faka me kodo watimetim ni oba bi na ti o me bi sa oba na oba nsa okwa adwuma ale oni adwuma mu anam se wo adwuma sese ba me ni ba bi ofa na so onu de wakoda ni sister dem nti onim se wa ba fie na so ma fie na sa ma frɛ na wonfa ne oba no so le kohwe omodem ho a wa pake ne nema nyina pie emre oba no so nim ma yeye ya me hunu ena me ababio so na me nim ni number me frɛ no nti omu ana onu aba ya na me ka say na to me o ena say na Michael no wa hen say on na damfo no me fan say omu kra kasne me ya me metie ena say am rebi kro this car blend so fan to ne phone so fan to so na say sa wo kokra manfo bebre a omu this car blend no ana so omu charge phone kro wa yiska from omu phone so e do so ba me ye ya me hunu but me pe kwan bia so a menya no ena me ne di nkomo no sentence sika ne de enkamu ena msi o de we amene o sitie de
mentumi nkasa sika no menim ho asɛm nti kwan bia so metu ya ma ma emom gye me yen kakra because ka me so me de adwuma no ne nyina na ye de dwane kɔɔ nti wo de no mentumi nkasa me nyɛ sika de bia na matu ya ma ba me yen kakra matu ya ma e na see you sɛ book no me hɔ nti metu ya kakra bia na wabɛgye sɛ ɔkɔyi na ne ho akyiri no na me de ama no ɔkɔyi a ɔmfa book no ma aha no ma me wɔ no yɛ third place a wɔde me baeɛ wamfa ma nti ɔhɔ a na ɔde me kɔɔ tech yɛkɔka ya no na wobɛgye book no so kɔyi sika na wamfa book na mblɛ nipa na ɛbɛyɛ dɛ na nipa no atumi atu so no ama nti fa book no ma no nti ɛhɔ yɛgyina hɔ a na ɔde book no hyɛ me nsɛm wɔ wane mu masa tu ya ma na adu baabi ɔsɛ mekɔyi sika ba mede book no ma no ɛno ano wamfa mba biom mehwɛ na ɔde me kɔ ahemmoboa no ayi otek daabi otumfoɔ anim hɔ no ɔpem soɔ ɔde me kɔ hɔ yɛkɔɛ soso no na ɔmohwɛ ya no sɛ soso no ɛdɛn a mentu koraa sɛ metu no kakrakra nti ade na ɔgye book no mfa mba ɛna ɔsɛ de wei ɔsɛ pɛ sɛ mentu no saa na ɔsɛ daabi o adeɛ no sika na wode blɛ me no yɛyɛ mmiɛnsa nipa baako de sika no adwane nti nneɛma mo ayɛ den gye sɛ me so meyɛ no ala na metu ma wo ba wontumi nka sɛ sika no ɛwɔ hɔ nti no gye sɛ metu no de bia sɛdeɛ sika no wɔ hɔ first na yɛatu ma wo nti mesrɛ wɔ a meka na ɔsɛ o ɔntiri ho ase nti no soso no ɛha sɛ mentua ne sika no nyinama no sɛ o book no hɔ a da mɛnyɛ sika biaa no me so book no hɔ nkwan deɛ a soso wura no ba na matu ama no na ɛka na ɔmo sa gye book no ne hɔ ɛde ma me ɔbaeɛ no book no bɛdi me hɔ na mesa tu kakra egu so nti last bi na ɔsɛ ɔdɔ cabbage afoɔ bi wɔ wokɔ sonyane kwan mu hɔ ka baabi kora na merefi kakra nti ne machine na sifoɔ nti wanya amanneɛ bebree na ɔsɛ o mekora na mene di abobo a na ɔsɛ ɔmayɛ adwuma ma obi ɛyɛ so ma me sika madana wɔ mame nti check a ɔde ma me kora na date no nso yi sika bɛyɛ 800 ɔma me check of 200 nti menim sɛ ne sika na ɛnda bank hole nti ɛbɛyɛ ne dɛn na ɔsɛ mefa check no ma no na mefa book no ka ho de no so ano akɔyi ɔba no de book no ablɛ me na msi yo mede check no ma no de book no ma no mebɛte ne nka bio mu no ne sɛ mofrɛ me da no sɛ ɔde masɛm abɛda more than 1 year nie okay Eja Francis sɛbe yɛse amaniame hu yɛmfa ntutu ka wa admit sɛ of course ne sika bɛdi mu hɔ nti ɛkwan a wobɛtua sika no ama no deɛ ɔno na bɛtumi atru so sɛ bi a fafa ha anaa fafa ha ɛnyɛ compulsory sɛ wobɛtwa susu ama no ɔse sɛ susula no n'ani nyɛ ho nti ɔpɛni sika no na ɔde ayɛ ade foforɔ wada woroma ɛhɔ na yɛduru nti home so na mentɔ adeɛ mmra wae abusua asɛm no afei na aduru ne mpɔmpɔnsoɔ yɛ ano ɔden na yɛnim sɛ yɛdeɛ yɛka ne sei no yɛbɛsɔ ano ama asomdwe nso aba asomdwe ba a ne yɛ ho atɔ yɛn woda wo mpa mu a wanya wo mizo no ɛnam wo minimu gogoro a ɛkɔ yie rough 5G ɛmɛma no mu a wɔn mu gyina wɔn naso anadwo wo so wɔn yere no menkɔ apa ebi ma wɔn mu di wobɛyɛ adwuma brɛ dodo a wonte brɛ wɔ brabra TV na te wɔn mu na watumi agya wo nan yiye sanse the Italian herbs and spice ɛne yɛde ayɛ wei no ɛmuru nti imamu bɛnom kremo bɛnom na nanso anom bi Manager Daniel 21st clinic ahwia overseas bekan supermarket sister sewa abawa post office anomanje Mama Esther Adomi Asumdwe Junction after Baptist University PNC Ventures anomanje taxi station opposite Charity Hospital Junction Nasachi Enterprise asafo abinchi yene VIP car park dia numhye ti ahomanum 0246 270 221 Zipay we yakrade kwan ya yefa so etunkra edi sikako sika ekoma obi wo bra suro bie nim ti eboye ho mra ne se Zipay de giedi eno ane sa wo befa wo phone na we install wo bra wo dial *270# o press 1 na wa register with your ID card aje ho nsam kakra bi wodam na se wodi scan kofa ama obi a ono so ekura Zipay no a *270# no wa press option 2 1000 cedis ya cha 10 cedi baby a wode ko no yebeti wo we de ye nto hwe mum ye che obi madam ye nya call wa ha ni ha madam abofo bank yapon
ɛnɛ yɛ memenda bank anyɛ adwuma bie nim wonkɔ salai bia zipay yɛ no yɛse gyeyedi amuzu ɔdɔnso Dr. Amuzu yɛ herbal gynecologist wɔno no wayɛ mɛma tadua ho adwuma ma bɛma tadua tumi pagya nsuo bucket 34 yirima ɛnɛ na abɛhu sɛ akɔdaa adwonso ɔmantamu a wani bɔ ne tadua so si feature leader sɛ nkɔdaa no yɛ papa no ma no no Amuzu ama wɔn de tadua na wo yɛ ma no na sɛ generation no ne yɛ to aso wɔhunu ne sɛ ma nso wɔ hawo ɛno nti wɔn ho ɔfɛ sɛ deɛ wo yɛ ɔbaa na nneɛma ntwa yie wɔ wase a bɛrima bɛdwane ama obi de ne mmuro dwaa ne nkanto agye ukuma ade awerɛho akɔna so kɔgye Amuzu herbal powder wodi bɛgu kokom anaasɛ tea anaasɛ nsuo dedɛdedɛ wonum yaa wase ayɛ kama moton ɛnyɛ ba we yɛkɔtete mɛma tadua no ɛno nso ha dwen bɛrima nko obɛtwa no ho tadua no ayɛ kuro kɔ ya ne yera kye no wakɔfa sɛm aba na afei wanom Amuzu V herbal powder no ɛno deɛ wode bɛgu milk anaa ɛwom mo a mo atenka te kɔ no ɛyɛ ɔhaw wɔbaa wɔni atenka wɔmane ku berɛ ɛduru anwummerɛ a bɛrima ato ayɛyɛ nwum no wɔ mu na because wɔhunu sɛ baabi a wode ba no nya no wane ne bɛda wɔno nso ɛnyɛ ne dɛ na wɔda wo sɛ tim ɛno nti nom bi na ɔbaa nso wobɛde Amuzu V cream no wode bɛkwa ha ɛyɛ nananom kasɛ wokwa ha anopa na wode bi afefa anwummerɛ na ade bi afefa difoɔ pɔ kwabena ɛwɔbɔ ntirimku ɛyɛ kama wɔanu nya bi wɔ baabi agye sɛ ɔba yɛ Amuzu herbal center yɛwɔ tafonhyia yɛ so na baabi a wobɛfra homa bi anso ɛbɛyɛ delivery ama 0247 776 743 ade ntirimu keka me kora mentimi ntiti ɛdeɛ bɛnkɔ abe maame abe ɔba kokodurufo ɔba yɛ asantoa ya wama yɛ hunu sɛ sɛ sickle cell mogyamu yadeɛ tumi de ahaban etu edi firi hɔ prostate enlargement prostate cancer no ankasa fibroid wa wo yi ase kanka wo bɛma ho suo no agyene o ama wotu pangu de gudantuom gonorrhea syphilis hernia etwere runabout ɛde anim guase ba sɛ nipa mu no bɛkiri mu do wahwe hɔ maame aba ɛbɛyi ama wo kɔkɔ nti kwabrane ɛkɔtena kan mu ano ani metifoɔ de ntɔkwa ade agengam so maame aba ewura huhumu no no na mani so wasa yadeɛ tano so apatrapa new site 0243 345 392 and 0506 460 208 maame abe and waka say Traders Farm Enterprise and the Traders charcoal powder bidie powder yellow and black bidie powder yellow and black the way drama so ni 100 milligrams say the 120 na chese dose one maduro bi susu say e wudura se bigu nsuom nanom wofura ye kunta wontumi enter na wo tatafo hyefo akotena VIP mu no egu ni pani mu aso ahyehyɛ oba wura ye mfa nhyew maame no ane besu ha no ne de hyɛ no so ababa wa na wota bomodin sɛ odi bi begu nsuom mu na wanom strade boni esisi mogentri kwan ye frɛ no blood cholesterol ɛno so fa bigu nsuom nanom wari nam bi strade ewom fa bigu nsuom nom na mo strade ni firi wo yam me pa cha o halitosis ɛno mu pampan sa bigu paste ni so na fa twi wo se watumi akese odofo no confidently me pa cha wanom nsa no wanya hangover fa bigu nsuom nanom ni nyina nso ma diarrhea bia na be ma de nani ayekse ubenya bi e wo Freddy Mens Apidank Colinac Misty Eba any baby a ton no nyina 0243 943 413 Universal Natural Clinic ye no mpani ntirimu adwuma wontiri no ne mojari di mu afrisane a obema otadu atumi gina yie no atumi de awoso me pa cho stroke am wakadem sai tenti che wo sere papa nyina Universal en wonyame de tumi ama no se no mpani ntirimu oto asinti na etwetwe saman yemfa nkoda Universal fidie nwanwa soyi adu adwuma ifo nanim te se malaria typhoid hepatitis ulcer yamukro am yetuatua wo niam anka wo kon do a ye waton so S line ye bembo nsuom freyen 0556 244 102 and 0200
158-272 nani yeni enkomo Tabitha Kum na free we create a free screening edema prostate any diabetes for now sabu mu ha wono yebehwe wenya infections awodo infertility utadua mu hihyew na osisinti wo ya tofa Tabitha Kum herbal treatment massage aye omoja mu hwehwemu Madina ye ne Firestone food bridge on the din enmuhye takrade sunwan yaho frey 0202 347 647 kanisa titiadro ya no madi ho adanse siade obra ye ne mayi etwetwasi Candida, syphilis, gonorrhea, trichomoniasis, rashes around vaginal orifice, prostate enlargement, umoja nibedi of frustania ye papa. Kanisa eba, techima kenten, ye ben taxi rank. Afei, baseline shops in Benyabi, Colinac, Misty, Apidank, Danny Heba, Freddy Mens, PFA, Ukanshi Drag Lane, Nanabuachi Heba, Kobedia, Richco Heba, Mankasium Jeff, Cape Coast Pene Heba, Owas bidro fie takwa cab herbal sunyan na fei wafre yen e wo 0247 887 436 na yen wo atwetwe ehunso enkomo 21st clinic we are the sciatica experts yen ya amedomo ahunu na sebi preduas nananom yesi apurukuso awapo atete ne to fa na tisi ojojo na namo wadi kan ya na ni trieti na o eno nti ye ne yaba na yesua ye ne oto asenti na etwetwen wo maame ama wo ugye wanye wona ntentumi fa na nsi fam a yenko 21st clinic ye wanhwa overseas ye be Alpha Radio Techiman Sunya Road ye woje N Bank edandadanum o maemu nyina ya to enkrabata no apete 0540 311 311 na ene yenso eni enkomo ebusia ye bekoso na ye de enkomo no enti papa asema na ye ka no sabi wonu na de ni sika kwan obefa so a obeje ne de nye susu ade na still chinchina ase susu na na pese utwa de ma no adawroma na say odiscano by se me ntu susu ma no na me twa susu nti se ono no beji book no se me ko yiska ba onfa book no mabiem meti mane no de me ba FM station ye ko kan no mo agi book no se me nko tu susu no ma no na o de book na ma me tua na wasa meti na meti na nina wasa de me ko FM station mo ha ka ho miensa ni nyina so na book no won ho ye ko ho bia no mo gi book no free no ho de blame me aka radio station FM station na wode me ko tech na satan obrantia hina won hui o da di asem no ode me ko otumfo ahin bubu anu honom na bra na obrantia hina na kola baako eje adwuma ko ho e ko to say na bra papa we sadi wo ba ha anu anim na o papa ni nyina ne se tuama no na ka tu mano no me wo se wo mpesusu no ja mpacho wo de mpacho wo ka se wo mpesusu e de na wo frame me phone so e na wo ka se wo se wo mpesusu bisanu se waka kire me da se wo mpesusu ana enne ni nyina betwa se wo simple wo se wo mpesusu e na wa be o be pacho na eja France pacho na na ba bi o mame emprensa no a wo de na chi radio so aha yesro mani ntwa aha e kwa be na apese otua osika ndema misese no 2016 fie nsuni susu de me de bi mi hia misika na sika no no so wontua entontua ni ntina me de aba ha fi se nye de mpene se mi chinchini FM radio me koje de aha nti se misika na mi hia mi susu de me de susu ye de fie Eja Francis montamu sika se na ise ho mpacho se yes 6 kanu pa Eureka 1930 na ese 19.3 sana enu 2000 mpacho de bi nokre me pacho anya nokre ba bia se mo akase uha akase sika no 60 6000 aha enti nsam no obubugusu ni nyina ye kontompo sam na ote ha ho kontompo sam se ye ja anya nokre enti mi wo no wakande aka wo wajini mu na akase me madwene mu no de se cheki susu no mu a ne mehu de aka sisi de sika na
ɛwɔ hɔ no ɔmo check ma me biaka mpacho scar makola no frame me sɛ ɔde bɛtu ne phone so ɛyɛ 5000 ɔbaa no kan sɛ 5000 ti ne no wanwa sɛ ne wɔka 6000 ndase ɛna 5000 no mo so so a me ma to ama ne nyinaa no ɛyɛ 2300 nti ɛbɛka 2700 out of 5000 okay scanner mu ɔno abɛgye mu 400 cedis sɛ ɔbɛkae a nti ɛyi firi ma ɛbɛka 2003 makola bi yɛ mobile money mami ɔyɛ ɔba boy no free honom o giska on ho kakra 170 cedis ɛno no so agye free no ho nti ɛbɛka 2030 2030 cedis 30 cedis okay echire no me ma no check of 200 cedis yɛ ti free money nyina bɛka 1930 nti sɛnya no kura ne nyinaa nie wote ase mente ase wonte ase a wonkyire mu ne sɛ nkyere wudiem mimi nkyire mu ne sɛ so ka sɛ mabagye sika ayi formula bi on ho a ɔboa akora na wɔyɛ susuma na ɔbaa no ɛna mgye sika bi on so sɛ sika na me check a na yɛ 2 million saa na me de me hunu no ɛno kwa me ba enti wonyi sika bi a papa yi ho 4 million na waka dabi ono ji ma fala no this can join Saturday na Monday oboa odog aja baby wadan a wo kasa wo ye di say ye benya nkosua na se bibia ye hu adukure no ntina me kasa se bibia aja baby wo hia ye fanko ono akasa ka kire me se obedi sika me ni ho a sisi ene no ese me kan edi asem da no wono a wote wo kasa asem we hwe me dimate enti 2016 no me call say me de misika to me phone so dan na mabre ti me dem de to so na me kokodai ade chi me hwe so no na skani ni so ti skani ni so na ye sabre na ye 3.3 ti tu scan enti ade chi a me ba na me beto akora na wo ya ade na ma me no na won so wo ho na me se market sika na ade nti no anfa nto so for ma de ma me Francis say oh nana ko me man de ato mumbusa man se ne no de beto so ana Mpacho Francis mu de to so man Mpacho sa asem na okasa me se menimu hwe a na me boa meni ho no risk no man no ba no pa na no ba na amount of money na okasa so na menim but baby mutu ma hu ni sanso naive bi na baby but o ka kire me say oba ho no say Mike enu asem de ska bi ma o say fa two phone so ma me na wan fa nto so eno say na me refi me de beto so na say Mike je say nyawo no this kan brew me pacho wa de brew akola ni sika bia ni ho fa meme nsem je say wo kra no gidie ena waje say me ka obi aka ba kasa me nyi usika bia me nim hwe me pacho ja me penasem na pesa ska no metu ya ma no me nim hwe Mr Francis nyabotre papa yi eja ba bi ti ase nyina ye nipa ti ayete ya no ni yiem eja ba bi o hwe me ha ni yiem na ye pe papa yi pa obeka se wonyi usika but also ntumi nkasa because onim se na nakola no eji usika se sika no yema ni nyina 19 point ahe na ya woka no tua wa de ma wo me pacho me mpene de ntia me mpene no ho me de no disca man me pacho an wonam de man o ka se hwe me pacho me so bi no mama ona mo friend onu ti wan so disca me fo bi no mama mo friend me che se sika no me kwa akuyi di ato me ka no una wo ka kire me se sika no a me ba be yin na gu me phone so na ni ho na wo Francis wo ka kire me se Francis wo ka kire me se sika no uyi no da no enye enti wo be yi ne kakra de ama me na enu de se da no wa kire na ja be bi na ko number no kodi no wo se wonyi nto me ho enti wo na uyi ya de enti na me fa sika ma wo na me de komo aja Francis asama ho kan so wo so na uyi sika no free wo ma code obi betumi di ni code number de ama wo de na che se wo ji wudi ma mpa cho se min nana se obe kanu krea scan krea amfa nto ne phone so o na mo yende scan na odi ba nyomble na se de ameka ya se wo so de obi load ne wallet 5000 no am se ade asa menya yi cash makola no adi chi ya oba ya na se o se odi betu o phone so na wonya ka na wa to de okoyi a wontumi yi ni nyina gise o mu yi 2000 ni so ebe tiw ade na wonko pe ka na wonya ka na nka e discount mo na okoto ka no na I say wo discount na to wa ma no na discount say me ka tiro say abedi ni phone so e na ya sa yi a me boa eti wo discount to ho ma me pa jo scan class me say me di sa so ma me boa scan no me ma kola no ho and I was say na wo kan wo discount enti the scan de na e wo hoda o mu friend me so pe odi over wallet ya pese e be drag asem we what is sikachi
say 7 years or say sa 19.8 ni dia wo ka no so na ni dia wo me pacho enso ye wo mu ni say bunkunta so a wotimi mu kunta me kunta mi bu ni say ho me no de nti am say sister no me na ba sa no aye tena sika asem na o pe susu wura ma me no enam si yo say susu wura na wa pe na ma me dia so wa pe susu wura ma me dia ena me call say me de 10 or say 10 million sa akoka 5 no ho na ye sister nti me call no manto no na de ma hwan enam de ma na kora akola isu aja me pacho enti wo no edi na nsa na me hunu Francis o na ti wo nka no kora am se Francis me disika ma Michael wo de ama o se an wo de ama wunie minie se me bo aka kyerem se me bo me pacho tie sankunte ya yabu ni krata isu se sika na ye se wagege wo wagege no eno so no kure be no no kure wo mu no SSK na o kan menye ji SSK it is ekuta ya papa ibubu wo boa de me pacho sama o keka ni nyina wo boa etu unyi sika bi ye wa de makwa akwaji ni se me si akora no ho a megigi a me check se ye na wo chichi anya no wa 2 million no na so o si 4 million bi no de wonka 4 million bi anya no kure wo si 23,000 ma 4 million na make us obeji no nana o kai se o si scan e wo ye ho a yedi tutu ma ono e den e de ye adwuma nti no ye ma o mfaso o scan ho me ni ho no me ni ho Saturday obeji 4 million Michael ho kai me kai na 4 million na eno die na che sa wo di scan man so fanya adwuma na wuji hu interest madam pacho muntie me pacho muntie me ko se sa 60 million o ma mu 30 million na me fa enko dabi da na me di 10 akoso so amana ni mu asem bia me pacho mu de muntie me die gentie o wa be ka wasem da ye dabi usu tie me me pacho wo se o kwaje 4 million se wo no interest wo boa say interest na mji from 30 million na o ka wo risk na mo no ka chom so mo fanya adwuma be interest ho wo na ka chere so di misika be ya adwuma na me koto treasure bay no faso eja baby o eja baby o tu tie me ada wo pa ya wo be ka asem yi sa asem wa nyina anim say sister no tie eya mudi kan ba mama me yesa asem mudi kan ti no mudi ye de bibia ni ho wo be kan wo de de sa 4 million wa moso wanka 50 million asem na be kan e na wo ba no wo si afa de wo de 10 million sa ko kan ho ade na ya mo yesa e da no sa 10 million na me de ko kan wo no na to no sa 4 million no waji atum sa wo je ye beti sika bi je no ye se treasure bay na me ko akoto no mi nya mfaso o so nti no obema mi interest no di misika na ya adwuma e na 6 months o e na odi sa 4 million ma me se so person ka chen se no ye interest nti anka e no de wono eja baby o di misika na ya eja baby o eja baby o mu sha bibi ye o na no na medua bobo adoso no eja baby o mene wo Bra Francis Nyabotre what di asem wa chi 7 years what di akọ radio station we kan ho a emiensa ti ase na wo 90 point aheneji usika na asomdwe mra ana wo ti ase wo bra wa wo ka se waji 4 million wadi so also treasure bay no ma so mam se wa kasa ohine medas ye papa eja bebio yo mesre wa me wa futuro bi ban esanse wakan wa hada na obaye ne se enam asemi so ama walusu oyere kreja ngokan okay enna enenso yetie wo nkasa yemu a wakan asem bi wa ha se judge busa wo se sika dodo sen na wagege wo se wonni gise ye check de wo susu book ni ase che se wan kasa no wonye sure of de wo keka no enunti se wo betie ye futu a hweyie ena se ne papa yi eni abre no oji bodua no wo pe nkosua wo wanfa wo nkwa ankoka wo yere no elusu ne ho se wo betie yen media mafutu sem no ena ewia sen so se woni obi yesikasem no ono no wo bu ne nkonta no wienwienwiem na wo nso ntumi nya wo de a ase kire se sebi awerefie bi ya aba wo wafem
enti na wahwe yie sikasɛm de ehu yie na treasure bills ya wo ka ho asɛmi na wo ne papa yi ebo hu nkuri enne wo mo ye ne kese wo bank koraa no ya fa ho agye wo mu sika kɔ ente sɛ wo a wo ye wo de nkwankyɛn wo mo a ɛwɔ abemu ya trɔtrɔ ho ɛno kora ya hwim wo mu sika ama wo mu ti hɔ esu ente sɛ wo de nkwankyɛn enti besrɛ wo hwɛ wo ho so ye ne tie de judge ye ka no na de wo no na buo no tie afei Mr Francis nso wada roma sane wo ne ye papa yi niema ne sifa ye no wo mu se wo ba no wo de sika na dwane de na enso so adwuma ye na chi wade ene so obi ti baabi esugu wadwuma so sa wadwuma na enwu yi enti mema papa yi enante waka so de wakoye haka nwa miensa ebi a baabi odo kokoye ne de na ye ya asofo ne yesa agu ha ye suro nyame enti ye nokore ene ye de ete a ye ka enti sa wankasa nyame mu no wonim wakoma mu a wadagroma mesrew se ne wadwuma ne betum pɔ no ne sika na aka no susuo edien yi kope wo bosea na 19.3 asese no na waka ama ye judge nso age atom no pani nyina afua nefa na ade ebraha ni enya dansefo na ade koma ne kwankyɛn ade eche wo besa abeka akira aha ede wakode etoso nan wadawroma fabra ye nim ha wo sireo yo odi enya botre eti na ye nyina ye nya dansefo na nyame nso so nka danse ne ho na opodua no nso a wo de hye wo dem no nso nka ho na yemfa papa isika emfa ma no na yie enkoto yie papa si osi hwa me na wonte edase nia mo ye wa he ho ma adanse bi edi ewo mpanyimfo asem a ekan se sika eye paaba eye bonsam esa tete adofo ntem because eja Francis na nka odo papa pa open nasem na wo pen yie na unim nia esiye de atia ne se akwada na o hyemu mfimfin no epese metwem adwengina bibi so akwada na obɛhyemu mfimfin no ono ne problem kese pa because na wo nim sa wo akwada bi a ono bibia besi ne so nti wadwen ni ne so papa enti wo gina na namu na wa assure papa yi ewo eniema opese wo pese wo yema no wonye bone bia na mo akwada na ono hye mfimfin no na edisa because come no o sha ase ache o de to so wo nim sa o de beto so no aka kire papa se o de ato so enso onye sa niema ni nyina ena yaje nso akan ya akosi ne pesa ye kan sexy ase baby asika ne hyehyɛ ya ne calculate papa o calculate kama rem bibia nso so ye kan not specific na matra hye you are not specific wonnim ene jesem kohwe ne jese me de ma wakoda na me de yes onu so bu ni kon bonsam no sa sika sem ni mo mesra mo tiase why na ensi he ya na ba bia wa check onu wa check akwa akoduru no tiase de bi na ya mfa sa sika ne twaso why na twaso se ne ebe ya wonto aso emma enunti enkofa bibia na mistake bi because one me de duabo de me impresso because sabe one see the kura no obitimi twa ne bansa na obitimi ko nipa ho calculation no calculation a ye de kedi hu nkomo ofon so kwansa ne ye ba na mka se bia obeye mistake ntam yi wan kasa buku no e de man no eti e cheche 50 million no na ekwakoye 19 no said ye book ya said ye ka no nti ye besede ye nka ntinte bia na ye nka nche osesa afako baby anase manyintu Jadi ye beto man because we said what you na ase ne bon ton ye eti die ye beka no so mpene a send enti sika no ye wi a ye nim se judge bebusa no se na wodi aba na se kire de aba no onhwe immediately ka che ne se wo hia osika because wo so kotoka won ka se wo de koto treasure big
last a year buy one can't just only koto treasure base and make koto treasure be also this can be to one dear chama baby and now the koto ka afi dey say treasure be nyina be na wo di da be no de no kra no de ko yanka ne sika na nka ne nsan ka bi 50 million oh de me che no ana ka koto buy kra no papa kra na sambo wo oyo bi akọ beka sefa kan ko because aka ka beje jo ka be hawo enti to da bi ye hwe bibi kakra ni pe boye ki to kakra oh jesu ka sem bi se papa we pa ka se sika no onye do wo be su ogun so onye usika ayi so bodua ono so ya ngani o ya ndi send ya no grem fam akwa na kwaji Naso swati what no de boso so be frefro kakra eti e be sere se Sompa Nkomo asem bi e be ha bia no 7 produce onyame minim de eti e trase bia nsem nim e de yie tuye ye nkoko ase we kogina kontife se wo pese wusu ayewo wo moshina na ekwa boncha kusu basi e trase packers don't think kazo kwakusu it's 19.3 ne de menua be ma hold it and hold it eja baby o said you what trans no access still an obonto anyo so oh that be enti no me pa me empese be yese ase wada woroma ade ne kura nka wo mpe e na aba na sofo maame ne maame se wa ne maame ele nom yakagu so e na wate ase wo na wote ho no ye de said ye be na sumdwe beba na ka ha no e be twa na usika ka wonsaka sabi difference ya wo pri enye sika bi e boro so ti se wo be pene a wada woro maka se wo mpre so a na ene ye nya mokwan na etiefo nya na se wo tbe san de akoto aso ba bi fofora wakoso atwemanso ti wada woro ma e wo ho metie me de me difference e ba mu a ho no ha me ni se sabre 10 million de ko ya ono mi hu no a ono agi tum se o me makora ande amama ka ho ene se interest 4 million no ande no una se wo de ye adwuma na ma interest yakohu nyina ba ti se ne ye sigina ye ni mere na nti ti ugina sie no ne sei me ntimi nka ma asem ti na me de beda am nti matiase na me shirawo eja Francis me pa choda ben sika no wo ba no se na ade baaye na papa no da ben na ne saka ne sika 19.30 no ache wada woroma menim sa ache menim sa ache de ban si otoso for more de se me ka se me ba no kra make test ka bia na me boa nti da ben se ene 20 ene de ti da ben mo hwe ma ye na 27th ye mo nyame mpa se next month 15th udi ni nyina beba nyame ya dumo na me nyane nyina me de beba be specific me pacho who answer the way baby I would ekojina no ye hunu de wode beba na ye koma next month 15th na ko fa 3 million ba na organize se se ame nsana adwuma na me ye na adwuma ma me ni bi adwuma ba na me obi more than 3 weeks ni ekura me fa ha makura moda duada nyame adom na me ni me yire ni me ma ye didi nti se me compromise se bia 15th me de ni nyina beba na ma anya mba so a na ma sa twa ntro enu nti na nka so book no first na wo me ho a ya bia ni me enko ho enu nti na ha me kakra no nti wo ho kra se asemba kokra me refi ba me ma ni nya yi osuma ni makra ba me ho mre bi kra ma me mo muska ba so wadan fo no me bla pa madam fo no pe na asem nti ye hwet se dia me kan wanka beka dia be obo dia bibia obo dia dia yanyi ntum nti me pa shwa ma me ya me aduma 15 fo no me hwe dia ma honde betumi nanka me mfambla me nye sure se metumi anya ni nyina de because aduma se aduma se mo edin sikasem so edin kita family kakra na adwuma na nye ti 15th udi emfa ni se wanya half de obetimi dia ba eja said you odofo wadanfo sienu no usom sen me matina ni nyina no e ba me magibi ude eson wo ha na ma ba be wa ba be jiwadi ene said ye eja Francis besa yes ne na obagisi ya botrenti eja Francis misrew said ye di obuo ni di ama na so di obuo ama yo abetra ha no mane nye sa na so ndwe mrawai judge me pacho mesre me busa wasem kakra me pese debi me ne me judge me pese eja Francis tu nenum tu se bia
or they half neighbor 15 for no be at the akano and also the beer non so that benny tia now one son call another station be a high dear and then kaha a man patcho say me is as a manua and ye 15th na make cano me the meeting kubo mo apeaba tianuba na ube huda met me aka da Mr. Be anwade beba am say wa would man benefit of the doubt na ye hwe said is can beba ne be hu na be pebusia kra wo Francis ne wanya pebusia dia peni nyina preko so benya besia dia papa kra wo sa be ti ono so so 05519319310548 931 asumudwe mra yere Sompa Nkomo de asumudwe nko hello so mame yajo di ba bi akasa free yo me den kwasia pia me kasa free o kwasia yo no nyanko po sha mu do we dia mo yo de meka afa ni ani ho o musika se mo ante de o kasa yo de ni pe ba ye nyame nkrofo ye tie mo pa de meka nse o hwe ni yi na ankofo ha amre no because the aircon and never go iron so akofo how the banti do no this kana akodu olon how the boy be charging ye message say ono no ohwe ne ma bi na ankofo how because ye re program e mo obi a wa ba be so botie mo kra no bi bi sada nti ohwe ko ye pa ankofo how amre one ne futu am de be ma ono na omo modern channel abeka fika yo papa edase hello pacho ma how ya odo din baby akase free pacho free patience kasafi asaman kefe yo nyanko ponshira mo na madwuma pa moye maya de pass na mo handle case ni mani aso e dia asaman kefe for ye hwem mesre se papa no sabosi akwa ompe besia na asumbenye den embra Tamishra Munima. Bye bye. Hello. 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 Hello, good afternoon. Afternoon, baby, I can say free. Thank you very much. I'm going to say you. Yes, you. Hello? Me pacho baby a wugina na wo kasa no da no hu ye na ye hunu. Hello? Hello? Yes. Pacho din baby akasa free. Pacho your friend ko se pra. If free a triso. Yo. Mama enya boni bi asama no ina program pese be maso. Oh, the more kind of thing I made there, I make a character, mine no castle or the criminal lady. A question from Tosumano. Yeah, or they also are getting on her, not in so, or by no to get to me. What can no such land the come to more 2 years. Yeah, that's why they say a man a casano or get to me say, and no class, I'm on no power to castle. I saw the brand, but on one cannon, sir. No see ojini or the brain akola no hono the black kola ni sa krani fantoso akra ni so adwane ti bla ye kan se ba ko fifi e ni asesa ojitum amesi bla ni amesi ni nsem akola nso ni sika adwane eti bla ye be ni den ye be san ko back ni akọ hwa akola na na dabi o se si man no kan no se si o kan se o kan so be tua onko on the uncle no Dr. Swamano. Man can fa. Yo, yeah, that's it. Hello. Hello. Pachodin baby akase free. Man, your family Simon make us a flow for the crew. Yo, see uncle. I think Kaka me pasa me kan say. Ye ni sika be dimono. Onya botre. Onka hu say ninia be ma na oto no. Sika ne ye on de adwane, ana nye on de sika no. So what they say, e bibi na si ana ama na ye den aba ne sa. Tika krabia e bia mo so sia akudu no wonjintu na enforce the brand because and we are no sikasem de udi agura dia mekai
na wo deɛ ɛyɛ anaasɛ ɔno deɛ na ɛyɛ na akyire deɛ bɔkɔbɔ ma waha na ɛde nsɛm pii ayɛ ne aba yɛndi sika akyi ɛnkɔhwere yɛn kwa kakra mɛka kye me nua bɛɛma no no ɔda ase paa hello wodin baabi akasa firi Your friend entry the free food. Yo. Kakra mpɛ sɛ meka ne sɛ sikasɛm deɛ meka no yana ɛɛdɛ but mine na obi de ne ka no ma ne nte asɛ sɛ ebi ɔyɛ na agye sika wei deɛ ne nsa ka a ɔde bɛtumi de asɔ wo ne problem but na ɛnte saa kakra na mo ne na ka na nte asɛ yɛ adwuma no ɔnye na ɛnɛ yɛ ma 100 million koraa na well, I just had to be so problem, but I back out and no bones have no problem. I get on you and I go on the one. Madam was I also hello. Would you have no beauty also people? Yeah, actually, also could do here. It is a nearly correct at the different car. I've got all cassette of people, just the one casa. And you do the market, you know, I'm now. Okay, so what? Yes, yes, hello. Hello. Would you baby akasa free? The friend Michael, make us up fit Techima. Techima brano benieso. Me wo Wanga life. Yo, it's you ne. Papa na didn't turn over hono. Papa no obey pa boni ni pa. Hello. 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 Mami, baby, I can Kenya. Show me because if you make me not of my number. So, open my number. Bachai. Shani for production line into Sona Free. Why? Production line. Okay. Move a production line into Somana. No free producer, no son. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, baby, I can say free. Because free account for PSK, I'm not money. Yo. The Americans, Francis was a Dapan or a Papanisa, we need to know, I will be this scam, I said the two or the Kotoka, you see, what she's scam. Oh, and dear Quasia Bunu Bunacolano, Nane, or wow, 10,000 now, can I no credit Francis or all this, no Panadia, man, I will be Calificum, I saw a person they are there. Let the 2 hour teachers, and I'm at Spain in Ashi. Any plan, yes, or which business now you wouldn't be also better into every year. Baba. Baba, that's hello. Hello. Would you baby I can say free? Hello. Would you baby I can say free? Hello. Hello. Pachodin baby I can say free. Me pacho me kasa free o Afrancho Kumasi. Yo. Kumasi Afrancho. Hello, pacho tinga. Yeto nkakasa. Me kasa free Kumasi Afrancho. Na the woman seven na woman nyina me say Francis na yi nyamiso adwuma. Efi se papa no ko ya we say abantiam we dwane. And so Francis Nancy and was so kenny. Enya chiakana wa. Sally a Tibiana says, "Oh, would this kind of Philippa? Unya, but then I would didn't chica. Now, Yanko Poyana Dum, which in the chair with Canamau. Now, that's what yes, Canamau, which Yakakra, no Babaji, Babaji, Cratan, no could be. Who calls one sound fat Cratan and ready view money to Sunimau. Now, person says, and I would told in the number, and I wouldn't free Hana and Equa, wouldn't free another and Equa. If you are someone who know my palm some mechanic, and remember. She says, we who had a baby was so be are now, oh, Hannah. What you could share and ask what people so would be, and let us when you be bit me a woman and the other. And she has a son now dinner to be called Nipania, so can him so bet young Quadia, who bet you see Canama. Jano man in Chelsea Canama. Make daddy a war said you will see prepare, we say, be and what went to me from Moby. Yo, you're Branity. You do a friend was see. Production line 0244 809 641 0244
809-641 adofo amudi achi abrochire Ghana baby achim da nkrotuo ye twa enwahia Mike Aunt Rebecca na nakua nyina mo London na fe mo amu abrochire Virginia ene de keke ka ho nyina onyamihwamo ye from oyini ni amakrancha da zo so for me premier ni a sansemaji me atumu mami di foforo ba pa misa Dubai Ketia Danny Boy odudu obribie Kofi Redu Kumasi Antoa adehye yedamu nyina se ye sorry na agudie mu fo na ba Sompa Nkomo di eye bola order in courts.